Buna, womo Korea mine Ebusia Abuma Mania Dada so do any trim ewo oboase anwemu AngloGold for one site bi ene nipa bi a ho no mo enam kwati kwan so abawura mu ye hu nsensem na wotwe mu atwagu a na no na pani kwankyerɛfa wɔ no ena Chamber of Mines so da wo mo no akasa esese hu behia se oman ne boa na bombo ekoso ewo miamia hodo a wɔrumutu mines anaso wo mo ye mines adwuma na enam bra kwan so na ban ne boa ne abo wɔn site ne ban anya sa de bia no sansem a yetie ye beti bi ɔtena de ebeche no na nipa maako be so opepem enson akiripo 97.4 million enom sim card entimi nyadwuma e Ghana man enso emu na yebekɔ amonone ensemu ehonsonso ekopie mu ewo Colombia man mu abetodwa se na enum ho no mu wiem hyen bi ye todwa se akwakwate atɔ ekwa ebrentuo mu amanipa ewo mu ahwe wɔn nkwa no na nkwada ka ho na yenhu nkwada da kira kwan mi ka sei abambofo che se wɔn mu guso ehwehwɛ ye enei wɔn wonya ade bi ekire se nkwada no wɔn mu tiase ekwa ebrentuo no mu Amagasi spiritual and herbal clinic yamfia ni nkyerɛ hɔ na yale bi edi enya efri yet mo tiri so bepem ye mo reso a wontu ase emfaman na yɛkɔ ayasabia na yɛse etudie yade ne nsaka video ɛyɛ lufa tablet ne suspension ɛne ɛbɛnom na yɛde akoatia ɛyɛ nyadoe Skin City Laboratorium obai sɛne ɛbɛyɛ na ne nso ɔbɛn ɛne pimples ne a deɛ gini pedua no eboso nyina no ni nyina enso betimi afiri ho nwumakue ene afoforo bi ena nwumre wase asene ame anya kwanya abetra se de no sia kasre buomu nwumre de enso ede esomo mo ba mo bete ye ne medin di BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela mini minu aba nana amaboachewa Ebiso yefi insamono ase omanfo beka yi a owura bribi atwam na wono ena ye auditor general owura Daniel Yaudamlevo na papai December nampo no mfiempinu ne aduonu mu 2020 ena mampani na adodankwa kufuado wogira ne tumi so ehye se papa no na enka wasenkoko leave nanso aboaboa no onko watena office saa enti na fo maako wa ha aduosia enkono yes so de kwaje na home a onko nkwaje ye no wamfa ni nyina to aso ngogwaje na home na chese ofiri ho no ma na papa ne de dwumade nyina eba wieye ene ho nsem hwode ye ho apotwe ekoso a nanso be ye dan pani akasa enti owura yi edi amemenfe leave no okoye wa mabio na no ene Supreme Court AKWASI tena ya Supreme Court akasa chechiremu se sabra no nhye ya mampani na dodan kwakufa do hye ema owura Yaudamlevo leave no sadia de na namra kwan so wosi etieta mamra no so enti wamfa papa na anaso ne papa no eni ne yie kura na ensibi ba bonten bepe pensam trefo abapin doctor anase Daniel Yaudamlevo kane auditor general ne na twetwe nkomo emo we bisa ne se ensem ne se na akwakosi o na oje ne sei eno so odi ho yie papa se mampani na do dankwaku fodo ye a wonim de wonim mra na wo sai mra adenti na wo se basa esansem pempi no ano wa kasa se eba foforo fa hodie dia ene wo ye lawyer ni ye na wo giremu ebodawuro enti ade na enei wo san nam kwati kwan so etieti afoforo fa hodie so eyade ene ya pan no akasa kire se wona ebisa se we no wo be hwaje mpatasika bia na no se da bi wo nye mpatade bia esanse okasa wo oje a eyomamu ya botom ene ebegide afre enti omo man no emmoka Daniel Yaudamlevo. Well, I think it's a good decision which has come at long last. There are several people who reach out to me to say, is justice delayed, which is justice denied? But my response to them always is that I think the justices of the Supreme Court know better, so they know why this time and not earlier on. But let me say that from my point of view,
it's better late than never. So from today going, I don't think that will be repeated on any constitutional body or any Auditor General. That is my happiness. But I'm equally sad that the highest office of the land, which is the presidency, is at the forefront of no respect. I found it a bit disturbing. And even when I drew their attention, they told me that because I am not a lawyer, I don't appreciate the law. I am hoping that they will write to the Supreme Court to tell them that they have to go back for law classes. Auditor General Daniel Yao Damlevo and Nawakasa Ninano a Supreme Court General Wesie now all say Kane Mampani and I said Mampani now don't go for the General Bribia Chamu was see ye a shop a paykete Emma Nico live no na a number of questions and was a woman saying you be seeing yes ye Edaniada a Chamu dear Nanso no Sabaya Bayans and a hawk. Nadia did no a fan could do a binti, a yapan and niaje, says Supreme Court, as he said, and name mono, while her said yes, no, ye bestia dear at the free moon. Na Jumedia be a course so our South Korea, Womukropon, a year so, and su emu. Na Oman Penny Dada, John Dramani Mahama, Unyakwenya, na Oko Jumedia Nase. Na Putoka Sem no today African Business Summit. Na Unyakwenya Casano and what they told a yes South Korea man enim. Say Piemu e Ghana mamnia bibi memwa ye wo mabunu pa wo mu ho odren wo mu nimde na wo mu hia moasen ko betimi ayeduma nanso adwuma no wo mu kofa no wo hene ni titru mabunu wo Ghana man enso emu ti ode ato mu anim se kwan wo betimi afa so na wo mu aboa ama mabunu wo Ghana memo no yetimi anya nimde e won san adwuma mu na daachi bia no unemployment no eso atimi ate na atimi enso aboa emprempre wachirim e de atodwa se mebunu dodo no a wo Ghana memu a wonya adwuma mbeye no wo mdo so pa yie ne betumi aboa se ko mu nya adwuma a ebeboa wo amom daache enso ayefe nanso enei adwuma no ewen aka ho bi ama wode eye etare a enta ena wode puma enso empuma ti nipa dodo no a twere ampokwa nyankopo bo a wo bo wo mo ene ne ma hodo a ebi wo se ko beye na wode tena eya asase sio no abo wo mo se ne adwonso ebo akokọ aka ho bi ama mo ani so ade hunu anako mo aso hyese bi ebetimi abem no ni nyina enso afiri ho ti enei oba Ghana ene ne miamia hodo a unemployment ena nipa dodo no a wo mo enso etaremu eno mu eno akire mu se kekase ebesua adwuma na daache bia no yetimi anya hu nimde de a nka ade a bibiman ene ama Ghana mabunu ko mu pepa nanso hwan ene bia wo boa wo mo ama saa ne ma nyina enso etimi abemu ti wakoto no de asra wo mo se emprempre mabunu no wo ho kwan wo betimi afa so nansa ne adwuma ene ne ma hodo no wo betimi ahu ne wo se wo mo ye na etimi abeboa wo no eno ena samre de wo sre eye South Korea man no se wo mu ko Ghana moa na timi aboa ama mabunu no wo mu nsa enso etimi ayedwuma na adwuma de wo kiremu a na ku a wo mu ma etimi eba so no Korea Africa Foundation ena wode na mienu dwumadie etintim so na eno na ka ho bie ema Ghana mampani dada onya akwanya enso ekobie na wose dwumadie no enkoso ni nyina no na ye didi eye African Day mfinchiampinu ene adonu miensan enso emu eno no kokohia ya eno so mampani dada wakasa ede efa na no krakra mu no na ne nia brepa se wo mabunu dodo no a wo Ghana mama obi ye ma ne bi ye mema na nkomu nyansa ne wadwuma nkom besua de adwuma na enso hwan ena eboa wo mo ti samre de ba bi edo no atokodo enti South ye Korea man no wo mumrai na umeboa abibiman mu emabunu Yetua and Samono Esso. Na yentuetua yetiefo asresense de kan abomumu dada. So do ni tremu ewo AngloGold Ashanti one mining site ba ko a. Eyade nipa bomfo bia nampo adehye. Ya wonom ewo oboase ne mpotem titru anwemu. Wonom enam kwati kwan so akwakora site honom. Yo amunso mo kan nyina na nyina yenim asandada yi a mo kwakopa bibi abafi ababedim. Na wonom ko yeyi e de beto dwase mpanifo hunu akire enu nti kwan a mo fa so kowura mu no. Wonom twa abon no e ma adehye ekamum. Abambofo begina no ya ne wupia na ya chew. E de o akọ aposifo ahwe na no na adehye ko hye fom wonom kyese. Wonom mpie kura na kampesi anyoma che wo mo. Esense ye che wo mu ka ye kobo wo
wɔn ne asotwe de bɛma wɔn no nipa no wɔ bia enka wɔn mfirifie so akɔ akɔpɛ biribi aba abɛdi enti ho nsɛnsɛm ɛyɛ hoo yɛ dagyaa yɛ na kyɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ no da mu a yɛka bie na sansemi na aka hu bi ama pani kwantrefo no na Chamber of Mines wada wonom ano ode adesra tudwa esra ba ne se ohwe no mra mum esanse saade we ye ekoso no ya hwa no a asankese eba ya na frankansi so de sa amadachi bi na afa wo kan na nka wo ya na asebre na baba be hwewo ne ye wo kan nyina ne se hu behia pan se de manim ya no aba ne hwe na wonom a mu otumi krata se wonom eye mining no wo mo site ahodo no aba ne boa na bambo bi esefata na ekoso ho no na tumi aboa ye manipa ya na wo nam kuntura sisi akire eno so koya mining ni bie no sankrofo ni nyina no yetimi ayi wonom akwa na ene hukoyi e do Owura Suleiman na Konim wo de sansemi nyina etudwa na ensem se na medical mamane no efiri de efire esanse AngloGold ho no mu yi ena sese nipa kwakwaso ho no ma wonom chese omufra se kan ho asam nye ne enso mpempi no abeka bambofo da wo mo ho a na nkrofo esi akire sabambofo ho kwa no mo so atwie tokura to baabi no mo namu ye ebasa na ebeka ho bi amadwuma wonom eye business omo eye sika se so mo nya film no krampo no wonom nsa entumi enka ne sa Owura Suleiman na Konim. That is quite volatile, but as we speak, I know that the situation is calm. It's becoming a nightmare for us as an industry when practically every other month we have situations like this. So we need the support of everybody to quell such on. This is work in progress. I'm sorry, but this is work in progress, and we continue to engage at various levels. We have to continue to engage with national security. At the end of the day, we want appropriate deployment at the various mines so that they can focus on their core business of mine for the country. A Chief Executive Officer at the Chamber of Mines and on so what they are the strato abandoning se beye na ne yetie yentene da na ebetimi esi anu nti the one share na mining site ahodo ye a won wuranom e wotumi krata na omde eye adwuma no abane beboa na bambo ho nsem ho so no atumi agya ne nan so na empani sisi obi edoka no hye wafe kra kwambia so ede ne a so wo amade a afe no ebeba ti ejebo anadwi ejabesi fam ni nyina ne se sim card a ye free ebo ho dawuro mfie bi a etwam se obi an register ne de no o kiremu anadwi ni nyina ho nsem beba na wieye ne no na ababa todwa se card maako be se empem so akiripo 9 7.4 million ena o kiremu a e free tina kro no entimi enso anya dwuma National Communication Authority NCA ena afi omni Chamber of Air Communication ena wom de sansemi enso ababetudwa eno achi wachirem de atudwa se abra ye ka so obia nyen sakraye ene nsesaye na womfa kwan so na register na card no obi wo ha processes no ba akope no yeye wom sesafo no enso eka ho bi na eno wachirem e de atudwa se ne di ka aka no otena dade de na ebeba na wieye wo mu ni nyina ebetimi enso aba Chief Executive Officer Chamber of Telecommunication Dr. Ken Ashibe wono eno kyerɛkyerɛ nsɛm ewo sansemi enso emu na wa kyerɛkyerɛ kwan ne anamon a NCA no wo mu afaso na samre de ɔkyena cars ni nyina entimi enya adwuma enso biewo a wotoka sɛm ɔso black ni nyina enso nanumu eno kyerɛm de tudwa sɛ obi wo hɔ a na ne mobile wallet no na ne sika wo so wase saa wo mu de sika wo so ni nyina no obetase ni nyina de akoma Bank of Ghana na akire wo mu yenhwehwemu a na bia wo so koto card no fofora wada na wo sika enso e de amawo Dr. Ken Ashiabe say na wabo amane afa sim card ahodo a efriti ekro enya dwuma no enso eho. Timeline given was that by the end of today, if you have not registered at all, completed your SIM registration at all, then you would be deactivated. Your number you'll be barred. So from tomorrow, you will not be able to make a call. You will not be able to receive a call. You will not be able to do SMSs. You will not be able to do data services. You will not have access to your mobile money. Your mobile money would be put into an account, separate account for you, so that you might have to go through some processes to have access to it. But you will not be able to do mobile money transfer
transactions. You might just have to go and collect your money, but you won't be able to do mobile money. So cognizance of the fact that some people might have applied for the Ghana card, for people like that, or people, maybe somebody you're living in Boku, and so because of the conflict, you might not have been able to get your Ghana card or get the SIM registered. Maybe you are not in this country and you are unable to register. All of these people, that information has gone out long ago that you just have to reach out to the NCA. If you reach out to the NCA will then look into your case, and then the NCA would ask the telcos to whitelist your number. So Dr. Ken Eshiabe. Na ye National Identification Authority card and wasam de na was obenfo kenatefua ono so ebemu na obeyina no enso ehon wachirem ede atodwa se mprempre ya ye ka se adehye makoma akombe se mpem dunson 17 million ena bumu etimi register wo mo amwo mu nyina ensa kan wo card ye no se afoforo be se mpem mienu ena emre kakra ni sesi kabade abosumi mienu ana amiensa wo mo so ensa betimi enso akan wo mo card ye ti abrasa ansemi ebeto dwape ekan ho bi emensa ntrofo eko obenfo kenatefu aho no mkobusa wo mo efa nkrofo card a wo mo nsan kan no na ho nchechiremu a wode baaye no ebi enso enie. Provided by our governing board, directs us how and what to do. So in those circumstances, we will obey the law or the policy. We will not subject a person to the tyranny of double payment for a service for which they are entitled as a matter of free cost or as a matter of a single payment. So let's isolate those things. Let's deal with the real issues. The person who says, I have been asked to pay double, that's a investigation. Na mpanisia de wo no anse wi a ipia so ti adesia dodo no a wo mugidi yese kwan bia so no ochena wo musem card no entimi nya dwuma bio no say enebinum so akasa ede afa ho. I registered at Winneba. That was the first registration. So I've been going. They keep on telling me they are working on it. The card is missing at the headquarters. All of a sudden, last week I went. They said I have to come to the head office. If I come, I should tell them that my Ghana card is missing. So I came here in the morning, 3 a.m. It was raining. All the rain finished on us. There was lots of deadlines. But I waited because going to work up and down, and I wasn't aware that there would be something like SIM registration with your Ghana card. Basically, I didn't take the Ghana card seriously like that, but it's now that it has come to an emergency that you have to come for. Adishie bia ochina twede ampokwa nyankopon epa wo mu ka ntimi anya dwuma bio no ena foforo no enso esun wo mu ani wa ho adishie yenyina so twa ye ho kwagi abo afo nkrato e ba ede mbekọ ama no yakofa ho nsem bi dia ba abesom mu. He wants. What's the wedding is? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding where your hospital. Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No Monsieur Semu whom I shepe. Linketa was a mikunia. My husband is sick. Hey, Jemo Tornado. No, but no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance no one. Up ambulance. It's not a bicycle. Hey, no, nothing from Kakabo. No, kick. Me wedding gonna me make up Nina. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. So one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na wanter. Mukuno china nenadri. A brante pa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No donna. Man no ye donne. Indeed, woman malaria and kawoon to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwesa egedie nkratoi ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyigifo na namaji Hamedi sa no. Doctor Amagashi na me kamfo de amount. De ade eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri nso ase beka cho se odenchama wu a yenyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Doctor Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyem kro ulcer wode na fo miensa
chinyente ne kuma bonso nkronso ayehia doctor say ne no ntontia waje hahamedi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi akira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotwe wi se me hne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakọpẹ yaresa efama no gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabi am yemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. Betuase amagani Magashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house nhwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuada edikosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a yepo anwumre no nsia Freyen was 0547 044307 and 0544 580936. Dr. Amagashiana. Wama me ho adwiri. Yema yetiefo nyina akwaba eha eye agyenkwa 101.9 kasafidie so ye to ansam ne so na amanoni nsam ene de etoa so ye kwa kopiem e Colombia manimo ebeto dwase me busumni da na edikan ene wiemhye kuma bi ya na ede ebusue bi enam ekwakwate toye e wokwa ebrentuomu ebra wo kire se wiemhye na enam no ni engine entumi amadwuma yie e develop effort ema enam so ekwakwate toye na wo kire mu a atwem ho no ano enipa na ewomu omo ye mpanimfo miensa ena afei de na woka wiemhye no mu nyina kana na wonum ehwere wonkwa na mmom nkwada ya ne ka ho ye nkwada nan no eno de ye hu wonum amu enti adehye yi anasa o man mu mpanimfo ye sesa de o mahwehwe na wonum ahwese bia na nkwada no wonum tiase na efiti sabra no ebe ya bambofo ntin na ya hwehwe bi ka sei wonum chesa na no dwada ma ko hu na de bia echese ni da so ho no ma sa nkwada nan ye betimi abase wonum etiase na wachira se ade okohu ye no eyanamon ya eno no na chese nipa na nante nwura mu ho no ma nante atechem kakra enti wo mo nan bubomu a ekire enkwada enan eno mo sanso hunu se enuaba bi ya satete atofoma enkwada di ye de esen ano akeka ka ho atumu se wo hwa no ne sen na wo ho na eye enkwada ese eno ntie de ani da so aba ya mo ekire se wei ekire se ebetimi aba se enkwada no wonom ete ase na wo sesa adihye na wonom etu kwan efri Arakuara ya no ewo Amazona province ene San Jose de Goviel San potam hono baby ene ekwati toye ya meka sei wonum guso ehwe sebio betimi ehunu wo mo enkwada wonum etoya nampo no wonum firi wemhye mo beto fo ma besi sabe ehwe mo kira kwan no wo chese de odikan edi mfinhia edu miensa ne otoso mfinhia nkono ne otoso bio eye mfinhia enan ena afe ne otwa toye abosome mako edu baako nyina mu na bambofo chese mu ogidie woni da so se de o mahunu die betia base nkoda ne tiase nti o beto koso ahwehwe se be ya wonu behu won akira kwan adehye ma enyina so na yemfa kase no nsi no mu pede a wo mu ni nampom ha wo mtuhu eno betimi aboa ma bia nkwala no so etimi agye so yemfa se Damas King City na wo mu nkupa wo mde abadwama nso a epam ne nso ben ene nsansan bia firi nipadua onipadua mu na onipadua no enso ada ho no eno ne ekamfo de ama wo so ye kokko ye tuntum na ya dantemo no wo mu nkon no wo de enso ho ti yemfie ni enche tech maxima ye ben affordable housing no ye no mu main gate no ana entrance no ene die nimhwe na yemfre 0248936297 enso eso look for tablet in suspension na ye 3D ya de duru du kwa ya sabia no mse 3D nko ade a na emwoni paso se wonkopɛ drebi nto kwala de wo ho na panimfo de enso wo ho drugstores and over the counters ahodo wo Ghana mem nyina no okɔ na elufa tablet and suspension na akopɛ bia nsabeka bi okɔ no yese ho ayedena na adwani akyere KO opposite Mrom Castle and our 0541 268721 enso eso yenkamfo Amagashi spiritual and herbal clinic and farm
Doctor say amagane amagashia ena ehunu amagahoho enso wo ho ti say stroke asthma waton nsam ntentan no na kache ena wo say ode kro wo say yare bi wo ho so a na esunsun mu dia na se sunsun bi edi akire na no dia sane atro kronkron kan no ede mpaibo ne akonkyene ena be pam sa yare no so amemekro aka ni fia na prosifo timo no ye ne di enhwene mu na ka so a prison junction ye ben prison kante eyedwara kopem me da no wotwe kopem no nsia any doctor somewhere Megashin Kasa was 0547 044 307 and 0544 580936 and so. Yenina so na mo adwenkyira mo de bae no yenkenkan bi emfa ensomo yo na adwenkyira ne de ebade ne efiase efri Ajia Adiza Zongo Pani a hod ni dear free Kumasi Swami Heya no Sakane Mampani JDM. Open so went to me am wa mebunu entija kasa no was so Dr. Baumia ene Napo Energy Minister. Na we so edi free ye menu brofodu edumasa en was say o Mampani dada open so ye kwa ho kira ne chense mu ti kwano tum eno nsem wa no na wiasema mu na wo keka san se o Mampani pa de nyade bi aba be ye bi e wo Ghana man enso mu. Sansam krono na kwabna nyame so eka bie eno sekane mampani jedie mabunu dodo sen na ma omadwuma e wo Ghana hanom eyoye kana Ghana fo entie wo se ochia Dr. Baumia ene onmanyamfo asenso boache MP Bantama Jambole baba wo wiamoase na so twere ampokwa Yankopon wa pana na do ho ntoma kese pa kwan ya wo fa so na yawo domlevo wapamo no efiri no dwumadi a no odi enso emu na ya yenkai se nipa do bedua no eno a na betwa bone e ko twibo obreman sika die ne ekeka ka ho nyina open so na eba mamhama kwan bia so no obeba na Sergio Bososo ne de aba eno se enchirima ewo nsem bisa mampani na adodan kwaku fado owura Baumia ene Alan Kodwo Chamatini MPP abem mpanimfo nyina esanse worum edi Ghana bro na obiso se edie panti no musuro sekane mampani JDM besan so betena Ghana konwa so na abeje Ghana fo afri ahokyene atiti mu wose edani eda ebesi eno nti worum entwen enhwe animo enchia so konkomo manyamfo Kingsley Owusu Newman incoming MP ewo Fantia Kwa South Brave Lion ewo wiamoase no ne ose na nado ene Baumia mo hu ni amoye mu kire obi obeka nokre ewo Ghana memu nti yewure wo ka nokre ena mo ye ya na mo ma na call retirement by force wose mo no twere ampokwa Nyankopon ewo soro wo hwe ni amoye enso nyina esanse ketasiye proye ne kankan aye mu DNA test ewo Ghana man enso emu na we free teacher kujo tepanyina suso ena wase de bia no enchirima bekosoa ehra mampani na adodan gwagufado esanse wono ena atumi atoto Ghana nyoma yie ama Ghana ye kwankanya sa enkatorencham anase yare benfo yi ni ti nkese Ghana atete apansam wase empo atamfo nim se mampani ayade enti ye mo na basho Kwamna nyame aka ne dwemtrani ma NPP Media Communication and obusa ex-president say open so adwuma ben pa na bie ye ma mebrunya bi eye ya nei woni nam Korea memu ekeka ne a ope o say wo pen so no wanya ade papa bi a mebunu behwe so na sua anwumire nchi asonko enkoma yewura senso boache MP Bantama Oyibo boatin di findre be hi eno se MPP better than NDC eba na mamuo mu a sanso na na kwa mo aboatin wodi ni di free Ablekuma Central AK Dr. Baumia is coming eno se wo ma atiefo nyina ha sabre nya ha yesre wada yemfa no enkonkohorum na afi yemfa manfa bi nche ni nyina ensi yesori nkonwa so na yakọ na se shonkonko ma boafo ebo ayen kasie mu boabo ansam na no Kodwo Safo kantanka ne semufo ensem nyina no obo no so ne so krogin ede ema yen sanso ena Krobia Santoa ebo ni chidom etwetwe messages na ede ma yen Rashid Yakini the writer ede yenko Facebook YouTube unya kwan wo hono mo etie yen edo age ncherefa hono mo twede mpo Nyankopon kwaso a wonsho na onye okese no ma nkwane ahode ade bia da udi betie AGYENKWA 101.9 asomfo age bre na nyimre kase ede mu nchiremu esomo me nana amaboachoa me ne me wofa BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela Yadamu nyina mase emamumo enitia adehye sori so